Exodus Tidung Konon. Da Israel for sim free Misrim asase so no. Ne bosome a etoso miensa so pepepe na wodru Sinai sreso. Na wotufi refedem no. Wo ba Sinai sreso be kire nsraban esre no so. Na Israel kire nsraban bepo no anim ho. Na Mose froko Nyankopon nchen. Na Awurade free bepo no so frɛ no sɛ said ye catcher Jacob fee, na catcher Israel for no nie. Moara mo hu de me yo Misrim no ne said ye me so amo akode entaban so. Na me de mo aba me nchen yi. Na afisi mbetie me ni na mo di mapam so a. Ene mo beye me ahode afri aman nyina mu. Na me na asase nyina wo me. Na mo de mo beye me asofo aheman ne oman kronkron. Yenom ne nsemu aka kire Israel for. Na Mose ba be frɛ ɔman ne mpanimfo na ɔde nsɛm a Awurade de hyɛ no yi nyinaa to wɔn anim na ɔman mu no nyinaa bua prɛko sɛ ye Awurade aka nyinaa ye bɛyɔ. Na Mose sane kɔka ɔman no nsɛm no kyerɛ Awurade na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ hwɛ me de mereba wo nkyɛn mununkum tum mu na sɛ me ne wo kasa ɔman no ate na ɔn nso wagye wo adi akosidaa. Na Mose ka ɔman no nsɛm no kyerɛ Awurade na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ kɔ ɔman no nkyɛn na dwura wɔn ho ne ɔkyena na ma wɔn si wɔn taadeɛ na wɔn siesie wɔn ho nsie da a ɛtɔ so mmiɛnsa no na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no Awurade bɛsane ɔman no nyinaa anim aba bepɔ Sinai so na bɔ ɔman no ho hyeban na ka sɛ monhwɛ yie na moamforo bepɔ no anaasɛ moanka ne hyeɛ obiara a ɔbɛka bepɔ no wuo na obɛwu nsa biara enka no abo na onsi no anaasɛ agyan na ontoto no abo nipo ɔrenya nkwa sɛ wɔhyɛne totorobɛnto no twim a ɔmforo bepɔ no. Na Mose sane free bepɔ no so ba ɔman no nkyɛn na odwira ɔman no ho na wosi wɔn taadeɛ na ɔka kyerɛ ɔman no sɛ munsiesie mo ho nsie da ɛtɔ so mmiɛnsa no monkɔ mo yerenom ho. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no anɔpa no aprana ne anyinam ne mununkum duruduro ne totorobɛnto ne a ɛyɛ din yie ba bepɔ no so na ɔman a wɔwɔ nsraban no mu nyinaa ho popoe na Mose de ɔman no firi adi firi nsraban no mu kɔhyia Onyankopɔn na wɔkɔgyinagyina bepɔ no ase na Sinai bepɔ no so nyinaa bua wisie efisɛ na Awurade nam ogyam asane aba so na ne wisie no tu kɔ soro sɛ funu no mu wisie na bepɔ no nyinaa woso biribiri na totorobɛnto no ne kɔ so na ano yɛ ɛdenara no Mose kasae na Onyankopɔn de ne kɛse agye so na Awurade sane baa Sinai bepɔ no so wɔ bepɔ no atifi na Awurade frɛ Mose kɔ bepɔ no atifi na Mose foro kɔe na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ san kɔbɔ ɔman kɔkɔ na wɔnhwere mu ama Awurade nkyɛn amehwe na wɔn mu pii antotɔ na asɔfoɔ nso ɔbɛn Awurade no nwura wɔn ho na Awurade anto anhyɛ wɔn so. Na Mose ka kyerɛ Awurade sɛ ɔman no rentumi mforo ma Sinai bepɔ so efiri sɛ wara wabɔ yɛn kɔkɔ aka sɛ bɔ bepɔ no ho hyeban na ɛyɛ no kronkron. Na Awurade ka kyerɛ no sɛ sane kɔ na wo ne Aaron mforo mmra na mma asɔfoɔ ne ɔman no nhwere mu mforo mma Awurade nkyɛn na wanto anhyɛ wɔn so. Na Mose sane ba ɔman no nkyɛn bɛka kyerɛ wɔn